ye pese nyame o hye yembo ewo Jeremiah chapter 29 verse 11 sa onim adwene ko a odwene wo ye ho o se anya musuo de obema ye wie ye papa ne ye wie ye pese nyame ma ye wie ye papa no bidia nyankopon bo ye ho ban se ne obo ye gya no mo ho ban dia ene ye gye se ye kɔ na ye kɔ tresem na de omo fa ye nyame asem omo de ye adwuma no eno na ma omo nyini kye enti bosum nyina no me ba fie ya me yisemfo baako ne ahwefo ne atiefo ye ka ho asem na bosum nyina nyame asem a me ne ahwefo ne atiefo eche ne se the character of God and anger onyankopon su ne ban eni na gufu nyankopon na obo ne soro ne na sase no nyankopon no wosuban nyankopon ni suma baako ne se nyankopon no ni bufu na nyankopon bibia nyankopon bufu no bia oto no so wire de nyame kanfa no ho biara nyame sesa na adwene enti wo a wo hwam ya wo tie mi ebia nyame de wo ba asase we so ma botaye bi se wamfa na asama anya adwuma na nyame bufuchuo no ba wo so a de nyame akanfa ho nyina da na sesa enti na otwemienu nyina me yisi ho ene nyankopon ma kokokoko wona nyankopon do won a one wonante ye ne won kasa anso na bufo ba won so no de okanfa ho nyina sesa me no kan onipa bi aye friend Adam ene ne yire Eve wansem na onyankopon ba ne nkyɛn anopa nyame ba won nkyɛn anwumre anso ofom nyankopon asɛm sɛ wonfa nyame asɛm enya adwuma nyankopon bu fu show ba won so no nyame tu won free garden of Eden ama ohaw ne amane e ba won so me no kasafa ababa wa bi aye friend sɛ Miriam osan ye prophetess out to Yehowa honyom enti wo a wo hwam ya wo tie me manya wadwene said yo ye ni nyame fie o ye bo nyankopon nti no wamfa na asem na anya adwuma na bufu show ma wo so ebre nipa ye friend say Miriam ne nua Aaron enyinwiti a nipa ye fra won say Moses o mo akasa ne nua no onyankopon bufu show no ba won so ema onyankopon ma nipa ye friend say Miriam yare bone ye kwata enti obi hwe me obi tie me nyankopon yodo nyankopon sene yenim no na onyankopon na bufo no ho ohu enti me ba okoko se firi sabre ko se safi be kwa wieye bo modern se onyankopon bufu sho no e ma wo so me no ko so ka ohene e friend se ohene so wa Israel fo no sun se o mo pehene no onyankopon na nka se na yi so Bible di so ho adanse se onipa bi ani asase so na owa ne ho so ofechen so nyankopon na ne ma odifo Samuel sra no ho esi ne hene nyankopon na nka sam odifo ho san ba no so anso so oya so odi tie onyankopon sam apono mempani biom na je hine na fenensa enti na wotwe mienu bosumi nyina me ba okoko onyankopon asem se bomodin se fa asem no nante na ye kronkron ma urade na otwe efiade atwemo me no kan onyankopon asem kwanya korea esori nwinwi etua etia Mose ni nyankopon ni kwan onyankopon de won fa so nyame baya asase mu e mo kan mu nyina gum ani mo so kata won so nyame wie yo toja egu aso de man so o wie ye nipa mako empem 9 ne aduonson 14,700 nyame de yare bobo wo kumwo enti ye generation or how no cost no ye misa se so ye ne nyankopon asem ne ye de ye adwuma ye generation ye bompa ye pa park so nyina anadwumu nyina radio stations ahodo online TV wo be anadwu nyina mpai bom park so nyina da ne mpai bo bria ye fra say suku dan nyina ya mpai bo anso ye generation ye hu nyame anu monyam ye generation nyankopon tebe mo ye ho ban adentia ye generation ye mfa nyankopon asem nya adwuma
enti obisa so onipa ba nyame asem na wapui na nkwa no wonkwa no ewo hefa enti me ba fidie so a me ka cha so de shebre bai eye nipa bi se ye nyame na aka ka ba ye adwuma nyame na aka bebem ho na ka kire wo nyame na ka kire Moses eni Aaron ni Israel busuan kuo ni nyina se oyi won afre Misraim no de wo ko bo sha asase ne so eye Canaan fa asase no de wo ko de na si onyame sesa na adwene enti wo a wo hwe me a wo tie me wo hwe ya nyame be sesa wa adwene nyame be sesa na adwene wo ho obe sesa na adwene wo abusua no ho o ma no ho Bible say nyame sesa na adwo ka kire Moses say Moses enamo hawa ene nyame asem mo ani suma nyame kronkron wo man nanim nti no mo ani be hu Canaan asase no na mo nan paade ensi so na onua panya ya fa ne say Aaron me ba beku no ente frɛ no na ka kire ne so onworo na taade ni nyina wo ho people no so na fa hye ne ba Eliezer na me ba beku no na Moses visa agoro owuro ataade ne de hye ne bra ba Eliezer na nyame ku nipa ye fa ne say Eli nipa ye fa say Aaron yan hwe nkoma nyame ni wo di wo Misraim asase so nyankopon say monko Pharaoh nchen monko ka we nkire no monko ka nche say me nyankopon na masoma mo say o meyi mo na monko sere so nko so me dan na nyame sesa na adwen owie yan so o ka che Moses say Moses wo su meku ato adwene enti won so frɛ wakwada ye fa ne say Joshua no ba Joshua na nsama ma kan kire wo nyina kan nyina kire no kan sama nyi ba kokora mfirim nkoma mi no wadi no asie kwan a meye masefo nyina kan nyina kire wakora Joshua na won so mba bekun bo sha asase no so ona enru so Bible say oyedan okum Moses enti wa wo hwam ya wo tie me nua na ma sofo nyame adwuma yefo de America kire won ne say wo o nyankopon no nkasa animanimu sane one Moses pokasa animanimu enti se o nyankopon akum Moses dia na asofo a wo hwam a wo tie me be very careful wan hwe yie na wan fa nyame asem ena homaso no dwa doso wo nyame adwuma mu dodo homaso no doso dodo dwa no ni ahanta no doso dodo meme no doso wo nyame adwuma mu dodo nyankopon osoro ne asase ne ye ne dia SOMPA FM na wo omunyi ti nyankopon 23,000 da ko no ko mo ato atwe ti maka ncho se nyame bufu show nye enti me no ka na hu eti ba ko yimu miene ne miensa no na eye apamdada na nkasa wo fi ha eye the Old Testament no ejapia na obekenkan na hu chapter 1 verse 2 and 3 amahwefo na tiefo ati tie nyankopon ebia na nani da edi kan a one yen ehia wo fidikasi yi so yentie nyame asem Nahum ewa apam dada num odifo Nahum ngoma etira eye baako ne yimu mienu ekro no onyankopon ye nunkufo Awurade ne aretofo ampara Awurade toyere na abufuo tumi hye no ma Awurade to na ho hiahiafo so re na abufuo wo homa na tamfo Awurade bo kyerefum na ho oden so orimu ne fo difo bem arada Awurade no ahum ne chinhia mframa mu na kwan wo na mununkum ye ne na asem futuro enu ya miensa na eye amen shirawo amen apam dada amen shirawo ahwefo na etiefo wohu sania odifo Nahum se kan Nyankopon na mene yesom no ho asem me se share wo Facebook no so mununkum ye ne na asem futuro ke Nyankopon ni hu ye dan ni hu enne na wotwe nso so mene ahwefo obi hwam ye obi tie me apandada na bemabu na na kria minister
amafo aduru kwase da se bi nko asori bi mu no kre ebi se madi nyame achia me hu hwe ma bompa ya me hu hwe ma bo afore ya me hu hwe enti edu kwase da de bretifie edu memere da so a memere da kwahwefo nyina me chia chia mo omo so no homeda no se ebi nko bi omo se homeda adentia na adwene se one nyankopon anante a wa bompa ya onyankopon tie anso wa wo hwam ya wotie me ene nyankopon suba baako na mepese me da na di kire wo se ye kan onyankopon bufu hyo ho asema ene me sai na o kan nyame do ho asem the love of God. Yes. Yesum odo nyankopon no. Nyankopon se ni o se yo odo nyankopon. O se mira wapa ba. Oh. Eni da so nyina san. Ni pa nyina san nye ye biom no. Ho na nyame tenensa. Oh, yes. So onyame ba mu se ya. Na nyame nyina asesa. Na me pesa me ka nyame do ho asem kakra kire wa ahwefo a wotie me enti ene point am no ka ho asem God love and kindness wa wo hwem ya wotie me nyankopon yodo nyankopon ye nyina ye tie sompa nyankopon yodo nyankopon enti wa wo hwem ya wotie me eto da omatanfo no kwan amatanfo no timi ye di opeye bia na wa wo hwem ya wotie me wo refri Misrim yena janom kodi nkwasum emfinhia poli ahanan ne aduasa onyankopon nankasa soma Moses ni Aaron ko Pharaoh nchen ohene nchen se onyankopon na obo ne so ne nasase wasoma yen se yen beka kire wo se mane man kwan na omo nkosom wo de na Pharaoh kan o se hwan ne sa mo nyankopon o se me mamu nkonne na mama akoche enti obi hwe me obi tie me abrabo no mu ayeden obi hwe me apamdada wako hospital medical doctor say oni problem bia say ontime nguba ni kunu akọ yes oni problem wasi ahwehwe dan atọ mpa no ne mpa na nkasa kwa correct me boss bo king size ni bi enso awo no ma ope baba akopẹ anso be konya me fie no oyo somfo sika ne mre ne nadaje enti kame aye se ye ne se nyame edi ne hwamo nokre enti ne ebi do na anu aye den adwo obu wo ha oya babawa ne mre so ode ne mre nyina ma nyankopon obekọ asolufie omo na mo ye wosha omo na mo siesie nyame fie eyi omo di ekire amafo wedding no mo siesie asore dan anso wa bompa ya brabobo ni omo bio na ware soso ehwa ye ne den 21 days fasting yes ye revival ye we udiso anso so ware enjo ni pambi ye won adwen se kura de nyankopon nya nyame bio anso me pesa me kai o de esi wo Misrim hene Pharaoh ene na atrankonya omo si ye na gyanom kwan onyankopon nankasa soma yensenkyere ne kire Mose de ne mpoma to ho ma ne poma dane owo still Pharaoh so ompere no so akofre na tafo ayufo samomra na momahwe de ahoho bi ye wo ya sase so omo so di omo poma no toto ho a ya meni ya wa mu na omo poma no dane chirebere na nanka ene premire na nyame te soro ho na ohwe Pharaoh se me manonko me mamonko nyame yensenche ne mako du na senche ne etwa ato se nyame ma osoro abofo a ye fra won se okuma abofo ekosra Misrim asase sa da no enti ye wo nyame da o ye wo the day of the Lord se nyanso ma wo a wo hwe me a wo tie me a wo beka se nyame apawo enti na me da nyame do a ode do nipa no na e kire wo enche me de masam beba wiye na me bisa o se hana de na to hana peba afi bia Bible say afi bia okọ shalom pa bo bia enti obi hwe me obi tie me pa bo ben na wo mbo
online mpaebɔ radio mpaebɔ TV mpaebɔ prayer camps anso wadeɛ baako pɛ obi hwɛ me ne ma nyerɛ sɛ ɛtɔ da nyame hyɛ da mabrɛ ɔse sɛnea ɛbɛyɛ na anim onyam hyɛ ɛbɛda adi na ɔnkan twerɛ sɛm no ɛwɔ John chapter 9 from verse 1 esuafo na ankasa bisa Yesu sɛ na bɔne bɛn paa na maame wei abrante abofra wei ɔmaame na ɔpapa aya nyame amfa nkyɛ wɔn sɛ ne ba na yɛwo no no yawo na nifram ohun adeɛ ebi yɛwo no yɛbubu ani ɔntimi nsɔre foro maame yam ebi yɛ mum ɔsɔ maame ne ɔpapa nyɛ bɔne bia na mmom sɛnea ɛbɛyɛ a onyankopɔn ne monyam hyɛ eji obi hwɛ me ebia deɛ nti a onuama bi akyɛ no na sɛ n'anim onyam hyɛ nti ɔpɛ sɛ uhu na nyame yɛma wa nipa nyina hu sɛ wei yɛ nyankopɔn nsa yɛhwɛ John 3:16 yɛbɛma pam dada akan ama yɛtie asɛmpa no sɛdeɛ Yohane twerɛe ɛti ɛyɛ mmiɛnsa ne yi mu 16 na sɛdeɛ onyankopɔn dɔ wiase nie sɛnea onyankopɔn dɔ wiase nie sɛ ɔde ne ba ɔwo no koro no mae ɔde ne ba ɔwo no koro no mae na obiara a ɔgye ne die no anyera ɔse obi biara a ɔgye ne die no wanyera na wanya daa nkwa na wanyade bɛn daa nkwa onyankopɔn da ɔdɔ ne di kyerɛ nipa nyinaa sɛ ɔyɛ niboyɛni sɛ ɔyɛ papa onyankopɔn a ne yɛm hyehyɛ ne ma ne mma ɔda ɔdɔ di ma yɛ sɛ ɔde ne ba a ɔwɔ no koro no ɛde ne ba asase wei so ama nipa bia obi bia ɔhwɛ me a wotie me wonti na Yesu ba asase wei so enti onyame dɔ ho asɛm na me na ɔka ɔsoma ne ba ɔyɛ baako pɛ wa wɔhwɛ me obetimi agyae wadeɛ baako pɛ sɛ wɔnkɔ wontimi aso nyankopɔn me ne umienu ho dɔ nti ɔse yɛda so yɛ nibɔyɛfoɔ no ɛna Kristo wuma yɛ nibɔyɛ yɛnhwɛ ɛyɛ 1 John chapter 4 verse 7 to 10 1 John chapter 4 verse 7 to 10 Yohane nwoma ya edikan no etire ɛyɛ ɛnan na eyi mu nson edikosi edu no na ọbaa bi a ofiri Samaria ba First John we o kan John agaza we e John kan First John agaza apamra da ho man ka apam foforo no ntina we apam foforo no Yohane nwoma ya edikan mo wa apamra da no mo na ye first o sebri nya ho no kre apamra da yanko First John chapter Yohane nwoma edikan no timienu etire ye mienu yimo enan ni enson kosi du yimu nson ekosi du mo adofo enye ahyɛdeɛ foforo na meretwerɛ mabrɛmo enye ahyɛdeɛ foforo na meretwerɛ mabrɛmo na mmom ahyɛdeɛ dada mo anya firi mfitiaseɛ no mo ahyɛdeɛ dada no ne asɛm a moteɛ no nso meretwerɛ ahyɛdeɛ foforo mabrɛmo a ɛyɛ nɔkorɛ wɔ ɔno ne momu sɛ esum ritwa mu yi na nɔkorɛ han no anya rehyerɛn deɛ ɔka sɛ ɔwɔ han no deɛ ɔwɔ han no mu na ɔta ne nua no ɔda so wɔ sum mu ara de besi sɛsɛɛ deɛ ɔdɔ ne nua no te han no mu na sintidua ne ne mu ɛno yɛ dunua ɛnɛ yɛhwɛ nyankopɔn esu a nyankopɔn ɛka enti nyankopɔn ɛdɔ no a yɛka ho asɛm no ɔtan nim esum nim nyankopɔn dɔ no onyankopɔn firi na koma mu sɛ ɔyi nipa efiri nipa haw ne na manim enti onyankopɔn da ne dɔ no ɛdi kyerɛ yɛn emmerɛ nipa yɛda so yɛ nibɔyɛfo enti efiri apam dada no mo
ɛna aba apam foforɔ nti efiri apam dada no mu nyinaa na onyankopɔn ɛde dɔ ne ma yɛhwɛ Ephesians chapter 2 verse 4 and 5 Ephesians chapter 2 verse 4 and 5 obama ho ayɛ hye kakra Efesofoɔ nwoma no mo etire yɛ mienu ne yi mu nan ɛne enum no mo nanso onyankopɔn ne mɔbrohunu dɔɔso nam ne nanso onyankopɔn ne mɔbrohunu dɔɔso no nam ne dɔ bebree a ɔdɔ yɛn no so ama yɛn a anka yɛyɛ awufoɔ mu mfonsoɔ no ne Kristo anya nkwa adom na wɔde agye mo nkwa ensia no na wɔnyane yɛne no fasi hɔ a enti wo a wohwɛ me a wotie me me no ka nyankopɔn dɔ onyankopɔn dɔ nanka yɛnka ho nanka yɛ niboyɛfo anso onyankopɔn da ne dɔ no adidi kyerɛ yɛ enti Lamentation chapter 3 verse 22 and 23 no ɔse kanya wrade aka yɛ mu be ka yɛwie sa kanya wrade dɔ a ka yɛ mu bebre ka yɛwu enya wrade dɔ a ka yɛ mu bebre yɛnte ase hwɛ yare bi ɛbɔ wo ba hwɛ yare bi ɛbɔ wo kunu hwɛ amane bi a ɔkɔtɔ mu hwɛ abusuan bi a wo na yɛwo wo to mu obu wa ba bi a wo hyɛ no wansusu da sɛ ka wobɛhu han wansusu da sɛ ka wobɛnya fie atrem wansusu da sɛ wobɛtumi atu kwan wansusu da sɛ ka wobɛtumi ayɛ ɔsɔfoɔ ɛfiri sɛ na mo yɛ abosonsomfo asɛfoɔ yɛ mu bebree him na yɛwo wo to yɛ abusua bɛ mu na yɛwo to ɛnɛ dɛn wotemi to yoho ahonyom wotemi fa twere kronkron kan nyankopɔn asɛm abusua bɛ mu na wofiri ɛnɛ so yɛtimi frɛ onyankopɔn adwuma yɛboafo yɛnhwɛ nsɛm a ɔka wɔ Lamentation hɔ Lamentation ɛne kwadwom no ane mo etire yɛ miɛnsa ne yi mu aduonu mienu kɔ aduonu miɛnsa mo ɛyɛ Awurade adɔ yɛn nti na yɛnwie sa onyame adɔ yɛn nti na yɛnwie sa o ɛnyɛ Awurade a ka yɛ mu bebre ka yɛwu ɛtɔ da kora hwɛ da ya hodo a woso so yɛtimi bɔ obi tu wɔ da yam ade bɛkye na hɔ yɛ ne ya yɛde bibi bɔ obi ade obi timi esu wɔ da yam na ne bɛte no na ne suo no ɛba yɛtimi pambo bi wɔ da yam na ne bɛte na ɔte so Paul sɛ okun yɛ anadzo daa sɛ ogwama aso ade bɛkye no na yɛda so te ase enti ɛkwadwom Lamentation ɔse Awurade adɔ yɛn nti na yɛnwie sa ka yɛ mu bebree enti nyontofo no sɛ n'adom no nti ɛnyɛ n'adom a enti nkrafo tum sɛ o dromo he wama joyi wadom no nti yebe iwa enti ɛyɛ Awurade adom obu aka 2024 we mpo ka wonte yase ka on to 2025 ka ento 2024 nyoma wo fa mu wansusu da se 2025 ebeto nyoma wo fa mu January 2025 wo fa mu February March ka wansusu da se bosomi aye friend se August ebeto momo bebre de life support sisi ni pa bi so ebi oxygen anso on say nyankopon ayi wafiri wo ni yadem accident atra mu bi anso on say da so tias we kire nyankopon do enti o say ye da so ye ni boyefo no Kristo da ne do ene kire hallelujah amen ye ba fidie so CEDAR awa meni ahwefo no bompa ye pi wa fidie no so ye wia enye da bia na me bi 34 no tum enura say me sheda me bo adanse se nipa nhwe se nyankopon do nipa bi yi nipa bi free na bi di adanse ye bo adanse se 1 hour e wo fidie so wa e ya wota hwe memre da to da ye di obi ba even CEDAR sort of fear aso no ma me bitimi su metime ka kiro mo se we 1 week pe nyankopon obeba na ne ho ato obi o hwe me a oye CEDAR ba ana se oba fellowship o CEDAR ni ma se ma meke obu a doctor to me declare doctor say enye yi metime ka say just 1 week pe e mo kidney ni nyina say even CEDAR awa ye ba fidie so kra me ma mo de nsuo si so
ye bomb pay we am say the open be afire what documents be a face so enti wa wo hwe me a wo tie me fa wo nsuo ne so amanfo dance omudi obo o say ye ba CEDAR hour so yi na busuani bi ebubu over 7 years onom ye wasole nante na no malam bi frame so ye malam ewo o Islam ni aso o jesum bi edi o se ni nua kidney failure o this is so no no omkotwa ye the kidney asai amen na ye bi phone too much amanfo frefre we free nkoko no mo amanfo dance na me pompa ye gunsuo no so na samre de sa me de 7 minutes esi ho me bie telephone atum epobia o how be dawo so nema bi mo aye den ena me pese ofre na me no bompa ena de me pese o kire nyame ya adom o kire ye midweek o kire na ye be bold de man pa ye pa ubetimi afre 0260 196064 obetimi afre 0260 196064 obetimi afre 0260 196065 and answer 0260 196065 also obetimi afre 0260 196064 obetimi afre adebi aye den na me no mo mpa. Praise God. Praise God. Praise God. Also betimi afre 0260 196064 and now betimi afre 0260 196065 also betimi afre na me no abompai me pobia bibi mu aya den amano so obefre na me no abompai also obedi adanse. Praise God. Afena technicians not chef na my praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa freo. Me ba cho ye fe me akos me ka se film koko. Oba akos nkoko ahwefo na tiefo tie o. Me ba cho yo. Me ba cho me fu mayase makotwa scan. Ye hu hwe enso ekwanumra. Di mi ami ti mo se bibi hye mayase. Afi to mo no mo se asa mama bi same ye Fansa to your from Sam and no mompire. Me pa you. Me no bompire. Psalm 107 verse number 20. Erade so soma na asem ma ne kosa ne mba yade. Me soma erade asem konkoko akos nyankopon ayaresa ento ye frono so wo Yesu demo. Amen. Akos nyame be sound yare. Also obetimi afre is that 260 196064 also betimi aba. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa freo. Magata fro komase. Efemi Ibrahim. Ibrahim ahwefo na tiefo tie o papa. Baba jama se mai dia mame. Sika se mai din. Mame no empire. Erade me soma wasem eko kumase wakwa nchen Ibrahim nchen. Erade ose ona obokwan to baby akwan ni. Na no Jabes so sere wo erade utie no. Erade bie adon proma wakwa Ibrahim. Ejuma sem sikasem ade bie esi kwan erade nyimfiri ho wo Yesu demo na mabompire ama. Amen. Nyame ebekasa ama Ibrahim. Also betimi aba fidie no so. Praise God. Hallelujah. Odine baby okasa freo. But you have some address because of fear, Jesus. Ejeso obagi ahwefo na tiefo tie o. Me pato me pesenka busumi yewura busumi fufu nanka mani sen bet maya me ya na asem me ya. Nyame de badomo fa o start to your friend mo osemre sem na Yakopon ehwe ni den kokwan mo nyame na obompae. Awurade a ode bato obone Sarah yem
Awurade ɔde bato oboni Elizabeth yem Awurade mfa banto yem Awurade mie wo yefo twana no ade bi esi kwan be de Yesu din ese na nwumre wo Yesu dem na mabɔ mpae je me so say amen Amen. Nyankopɔn bɛdom bi kɔso ane yɛ bɔ mpae o CEDAR praise God Hallelujah. odin ne baabi a ɔkasa firi o Yes, I'm a man. I'm a cassette report. I'm passing me. I'm a dear name. fansa to me na ɔbɔ mpae Awurade ayaresa toma me sɛ waso ade bi a ɛha adwene wɔ omenim hɔ nyame tumi ntwemfa so wɔ Yesu dem amen Amen. also betime abaso praise God maintain kan wo fi ha o praise God Papa Pato Sido. for Christ o de ne ba bi o ka se frɛ o Vasa frame mampo pia me kasa free offense. ofeso oba pokua hwefo na tie vote o Papa Pato bi kunu yare pa ne sisi. Ni sisi wontimi nya no ho hwe nkan pese obo mpaye ma no. o won nchen hɔ a Ne ba chan. fansa to no so Awurade me bɔ mpae sɛ wa Fransa ɛnane Awurade ho nsa oso bi yara yɛm fa yɛn sangu wɔn so mɔ mpae ɛma wɔn me bɔ mpae sɛ ayare sɛ tumi ento ukunu so ni dompe mu ni ntinimu ahode bɔnwuram wɔ Yesu dem amen na me bɛsa ne yare mo amo yare nyina mo fa nsuo si TV ne so ne radio no so na me bɛhye nyame tumi abo awre nsuo ma yare sɛ tumi na mo bɛnya ayare sa praise God Hallelujah, Papa. amen odi ni baabi ɔkasa firi o That's what I'm doing. That's what I'm doing. ma bra obo asa hwefo na tie vote o Because I'm saying no, I'm cost to almost a stone we have a damn bone. If you're no patient in yourself on fire. mataya ti adanse no bebre da memre da ebo 6:30 ti Nyankopɔn sesa sa ya ade ne bebre even nsuo na ye boss on pai kra amafo di ho adanse nti na fa nsuo no bi si so me no bon pai Awurade me soma wasɛm kɔ oboase ayaresa ɛyɛ ɔmaduane Yesu man tampianum na ɔde sa yɛ yarewa ade bi a ɛda wafran ne peduam ɛnane anwumre nyame fa ne sanka gye wa yaresa wo Yesu dem amen Amen. praise God Hallelujah. odene baby okasa frɛ o Pato me kasa free te ba mfani. ahwefo ne tie vote o Me pato me sika samu na me kunu. me no bɔ mpae Awurade sika ne dwetɛ yɛ wo dea me soma wasɛm kɔ wafra nkyɛn na adwuma sɛm ne sika sɛm Awurade ane ma na adwuma ne sika sɛm nye yi ade bia ene ne adwuma ne sika sɛm di esibia me sɛ no wɔ Yesu dem amen amen for the last color menti me yemra na so mo amowo la no so ni nyina mesra mo yemra no aso amen for the last color now praise God mento kaye wo fia mesra sa me de 1 hour esi ho na me de apeke course 1 hour 10 to 11 enti mo amofre nyina mo ha mo ho me wie ni mo abompai na lines a mo mfre nie eye 0557 000 967 0557 000 967 normal way normal tosu mieno 0557 309080 0557 309080 ofra obenyame normal twatwo ye 0553 535389 0553 535389 me sorry ya me the 1 hour esi ho wo pese ade bia ye den frɛ ene obɛbɔ mpae na Awurade bɛma wa dance me no bɔ mpae agu nsuo no so ene documents no so Awurade me pagya nsuo wo TV ne radio iso mo hwɛ yen wo Facebook onyame tumi ne nyame ahoɔden mo nwura nsuo yi mo nsuo ina ne Yesu moja
nsuo yi nane ayaresa nsuo nsuo yi ɛnane nsɛnkyerɛnne nsuo nsuo yi nane miracle water ɛnane healing water ɛnane the blood of Jesus nyame tumi mu rum me bom pa ye documents bia wo de agu TV n'anim me frɛ adanse egu so me fra adanse egu so nyame favor ento so wo Yesu demo na mabom pa amen Nyankopɔn hyira wo pii ya de mmara na ya adwuma wo fidi kɛseɛ yi so nti no ɔkyerɛ nyame yɛ adoma same time ɛyɛ 9 to 10 ɔkyerɛ yɛ midweek nti ɔkyerɛ nyame yɛ adoma mpaebɔ kɛseɛ ɛbɛkɔ so ɛwɔ fidi kɛseɛ so nyame hyira wo mɛnyi wo TV no radio no mfiri sompa kɔ so a na hwɛ sompa na tie sompa na wobɛyɛ nhyira bye bye